Chefo and also so matrasi about an ansedia media so. That's idea. You were abacosima, a church asante, the home abacosem, I am for. A point with ye, any dear asante to me ye. The moon and a busua, ye. The war I am for pea, and in near my own ye, in a pea. And which Yakika be see the na Gokudia. Or no, and Yakupa Kumano, but in Tonton, and name, cranny, a war, mobile, and Pino uncle to cool do no what. And nay, come a deep corner, a bro, a profo, a almost sign a call watch. The chair, and Akudia, the wood yellow. Yadi Onaka Senimia, Kuma, a friend said, Nana Kofi Karikari, every dear dear. Nana Kofi Karikari, every dear dear, a fee, a pim hamopi, Educia, and so 1867. You could see 1874. Now, the mammy did Nana, a fear could be. A fee, Nana, if you could be over ma. The money be edini Nana yecha. No, your hima, Tosso, a year, a do bacon. Anna a fee, Nana a queer free, Anna a year, Kofi Karikari, Anna a fee, Nana mensa bonsu. Woman and a victim above Mutini, oh, sa Cassifidi, a so. If some woman be out, will be a year, oh, sa Cassiboy, a brand na could be a yellow. Now you say, I bet told Nana Kofi Karikari, as to say, or no, anybody a dear, or asanteman emu. Now, ye kai senia only a brofi uncle. Na Yankupon so a far comfort be so. Na okun edimano. Ye kai be senia a brofi a tata noa fesse. One in the barber. Sebena obetimi abefa asante ede akọ wo achiri no eye obroni a na owo ho sabre no etwe enma ebi ede bai se afi asema oni waka kire na Kofi Karikari no oni so asembe na waka ede akire no asem ni bi ene se Amaya shishe asante asino omnyina omo enko free obi a hye na sibio na afi ade ehia pa se owa akonwa bi a yesika eno soso omfamra ebra enuma no bae no ebisi eye bantma hene na na amankwatia eso asemu ho abufuo ne ade kuranti wa mo na Kofi Karikari oye wo hina manye no so a na srafo rekoto a eye broni ene no nkofo ewo abakrampa ho sabra me kase na kosi broni echi eye elibina castle no sa castle so aye ka ho asibu kraso den kira kono pemu ade bidi asante ho na afibia no Tria a tro edema a year asante. Sabra Baker said, na Kosi Bruni, so ababefa. The Naman Quatia a twa, no crow, Eddie no crowfree, a twa woman, echo, brew woman, our hope, and a year as some crack. Na enrichi was a twa would you and so a war to quack, echo, brew woman, our hope. Ama a danger any asene any woman krunkru ka ho nyina no utu wo eguye da na Kofi Karikari say na man kwatia on sign emerfie na so na man kwatia se da bi ekon na de obetrim na wa hwe se obetu okon na se kra sabre nyina na Kosi Bruni ate din na ohwe ya obeye otonkra adi babu chimam
se asema asi ni asema atu nti sabra boche hima so asema soja anini pa bia na wonu so wakwadere ewo komu ani a friend Major General Sagranti Wesley se omra na obehwe ade a esie eno obaye no obuhu de na esie nyina nti onso twere ngoma se asema ni nuanom eka kire asantefo no oni so pepepe basa no na mankwatia na onu ye country na bibia be siri so ansa na duru asante hinanim no anchase kura na oso adom se obekọ kekos na oni wo mo akwakoko kwasem bi sa etokwa wedie na phone you say na oguruni eba no odi etu abrane ene baaya na asante edie eye tiabo free ntimi no kura eba asante ehyasie edi nkugo akosi woni hu se asante ntimi no so yani esmama efre eye asrafo efi West Indies eba Jamaica memu ema na omuye bese 2500 na etubrania omde baaya ne de na nya asem ketwa kura afini hu ato asante so na sama asante ehine ka kire batwa hine se oso opekun afidi kono wanya pa na akosiburu ni kan kasebi na de pa wasi you wish for war and now you have it akuimu eye dine pa na nye asem ketwa enti ebra so yani obeduru ha no ono obeduru ha no 1873 ana obaye se obeye sa adwuma nyina mu enti obaye na otatra wo hwe ade na nsuwa no bese afi emu obabi ana afi odi edomi ebaye betuhye asante eso na etua okase mekase odi baye na ano odini nti asante entimi nyina no kra ema afi obeduru kumase na odijatu kumase efiemu ohye asante na himfi ama enema na wo hono nyina no wo so ani nyina enema no munum se sikadwa no akonwa nti akonwa bia no obehunu bia no na wo esisa ediko nanso asante ni tie asam no epempe so ba no na otam sikadwa yi ediko kusie nti obono na Kofi Karikari eka se oni baby a sikadwa no afa na ntokwan ba sa no we fa ti oni baby a sikadwa no afa we ema kosiburo ni wufu yi pa ema ani kwasi de osai no pa sabre no emu afi owie no na wodi eson kese eto ye kwasi eso se bo asantefo mo wasisi nkofo ache nti efiri na ekwe nkronkro a efiri esoro te se the goma grusi ene mamprusi ene eba fomo yina bono ene abitwam eko bana afi eba asin asachim afi yedenchra wasa sefi ene nkronkro a wo ni yina no woni mun sefro wo sokra na afi mun san twa sika meka ho asem se eye pem aduonu 50,000 ounces of gold afi bia ma kosiburu ni so mo fa ma na sebe na simu bi timu nti fa wonsa akohye enwoma ase na ode na Kofi Karikari eko ye fomena ho ana ode nsa akohye apamase kire se ya kosiburu ni eka ni nyina no obiti no wadi so na waye no pepepe enu na ogoro ni friend say the treaty of fomena ho no ode nsa akohye apamase na sika no so a oni egusa asante no nya de asante benya oni sa sika no ewo ho sa 50,000 ounces of gold enye sika wa na wakase omutua asemi ma asante mpenifo susu se
antoko ya kwa na we kakra kusi boni ba ya ba ye wo senti na wo do sa ko sha pamase nti e ba mu ye say no ontimi ne yeso na sebe na o mu be kana yie no makrokra ne yenti o mu de krono eto na Kofi Karikari su say mpa owia asante agudie ne ne ma bibire no de akosie na o ka sisi kajaru kra wo hu na nti yasan so efo asante fo se wo mu emra na wo mu tua sika kudu etisa nti na Kofi Karikari ehu ye hi ewo asante mu wei ema asante eye mpenifo ye o ma dwen se obetu ne dwaso na mpara tu ne dwaso otu no na fi kwan na oso mo de adi ebio na se ni nua ye na mensa bonsu ono na adwa no atwo no se ono ba bedi ni nua pani no ade na ono so ebai ebetena adwa no so ema na Kofi Karikari de opare no baabi efai ekotena baabi foforo yɛbɛtoa eso ɛwɔ na mensa bonsu yi sɛ de ɔno so bae obobu asanteman ekoyie anasa ankoyie na ɔno so etimi de ade ɛsɛn na afei na Kofi Karikari ebere etu na ade so hefa no kotena ye na de na ɔyɛ abusiafo me de na Kofi Karikari ene no ntɔkwai ebe si ha na ade ba kwa na won tɔkwai no ma na ɛyɛ sɛ asante bo hu no na fe broni no wo mu hu se ne nsi mfrɛ no fa nti wo mu ya si broni ne se o de Sagranti wo sire wo mu ntimi nka ti de na mpanifo no ka se sagrenti wo ti sagrenti dina na o pe baabi afa nti ɛkon no bedare sagrenti wo eno na atwere no mu a baabi ya kenka se sagrenti ono na dia makwa obedi be so asante ni wo kumase ja sankutu akra nti mpanifo no so box sagrenti on so wai na che sa ade obeye no na ya dia ha dwene pa na what sagrenti ase do we sia besa to asubio